ntokwa mfa so bie ni so no mo kan ntokwa ye nordness na aye kopa ye kwa de ne mfa ni kan ko nti san ntokwa na mo wesi minti ase masa ti asie na ti na sundwom na hwe woma ena mo amate agina na wesi minti ase na wesi minti ase omo aboche na mututugu masumu no masa entokwa bisi wa ha ono amfa plemba so dokun mu si fie je sanka wo si fie atokas egu fie aka se okoko no obi mention so bi ekwotina aboche ka cho se ani enti ase ne ka chen so omra Ghana no mbe lidu na mu kokosa ankwasi antokwa omo obi ntina ne baby ne di me enye ke won kan cho se so le kokun dwon ho Mpeninsem TV asem bodada se ni dwabuo mu kra na meba na kalende asanso de nkoma ato aso mienu di abro ewo eye kwemada ne nkoma twetwe ni mu abusuafo ene so matoto mu adu ha na ona nkaza kwa ne onim se meba manfre no ohu ya ne santan adu fie na asere se me se meba no ene de edanso kra adwuma no se enya maf maame no ti adwuma no ti adwuma ne pa na me bae sunsum nyuma oye no anu odene ba na sunsum de ne nam gare wotete habama eye nkrofo ho adwuma na mesre mperifo won ho se omo mesre omo abegya mfiri ba no kwan no wa mpekwan na ja masa ada me ho akọ esanse wo se obedi ye ni nyam se maka cho se 2025 upe yedi na mesumu atom di sunsum komo bebrebebro sebe ya wo so wasetena no ebe wi mu nkomodie mu na afi so nyansa ni nimdia pedi ampode ama mpanifo no omo de atenetene sanse sebi enye sika nkwa na ye nkonimdie nemum se unya obi a na adwumu do no otenetene wa ebua ma abrabo no eye kama pa uzofo menya kwemada wo nchen wa ha afi de na nisu ada ho na nisu ada ho tibekwa ni chen na yaboni taw na edi enenso ncheche no edi abro subscribe like comment na share ni bi ko fia free menkoi na ini komo kaka kwemada ene betimi achia ana nenso kwa mu na ho ene de kwa mu da ene mami ntia we yense ye free oba dia ye sabetun se ye machia efie boko boko baby am free so ho boko me ba no ni so na ho adwuma de wo bobi enyu father Roma ubba adwuma papa father Roma ebiso tusu muti sei bibia da boko matenda ho boko sa ade ne nda ho boko de ne ho ntia na ho boko se ade be cha se bia ntokwa ne se de ekuta mu ani o kontokwa se de be ya obaje wo manfo okani zia na meni ade se de be ya obaje wo manfo because adwuma ni nti na do ba ntia wo so wo ye ya ase e wo hwe Ghana ha emema e wotumi no edoso chema yeah but minim ema ebe na ma wotumi na okuta no eye sonko ema denti a emema edoso chema no because susum adwuma ye enda form sa ema na ometa social media bebre na ya za because ya kan say susum adwuma enda form sa na utimi ho akara keto na abeta social media no edidi enti mitimi ho amusa na emisere nti sa wo kwasa ankofo wo ni adu sikede a wa na wo pe adamu committee osusum aya wo hu omo mana David ene eziro mu biza mi meeting na committee media mi committee mo ko shia we mpacho mi meeting am ko de shia won so ase barasem ya titinin bi mpeninsam nim se de eti wo social media ne yenkofo keka na ye no kresa ya titibi se o sunsun ni penina ya to da bi ma mutimi budwa ti se de ye share wa himfie na ye di afahye etisa yeah one na hu mu sa sunsun sunsun adwuma de ye kwa ye pani je chemo because ye run so na se a obi aboa yeah ye run so na se dia oboa nti ye kwa ye pani asase so na wuntimi enji wani but ye ra ho de a ani je wo ho freedom ho chen ha freedom ho nti adwuma ni nti mi ji nukra senka kamesa aba because ani je wo ho no
Soronko. Emu ode. Wow. Yeah. Kwemada mami embra onyoma so why times now ukuta no. Yeah. Because the last time I share edin komo me mama refo hu se sa me ma we ebedi hu komo. Yeah. Etu aboba ahwehwe sidie abubom ana sabi okafro. Yeah. Anya di egugu nsai. Nya da agita ne makoma bibium kire. Ede na ade ye. Ahwehwe ne de me de frɛ sunsum. Ti sɛ nipa sunsum ene ne kasa. Ya. Obi ono ma sɛ wo frɛ ne sunsum a woni ne di nkomo ti sɛ de oni nipa di nkomo. Nti ahwehwe ne de ade a me de ye pan sɛ me de frɛ nipa sunsum. Wa ahwehwe ne mu na me no wadi nkomo. Ena obi so ho a wawu but me frɛ sunsum na ebeba. Ena etu aboba na eda ho no mo no enda ho kwa. Eda ho ma bibi because obi ono mo a obi ha no wo frɛ sɛ nipa no osunsum a nipa na wo ha no bisa ne sɛ nipa asumesi de waba ananse nipa asumesi sɛ no ho ntono but me hwa wo na wo ha no ede na ekoso wo se sɛ mi wu ya no ho ntono enti etu abo ne de wo se me di gya okwan obi ha wo to abra wo se me gisi mawu e na obako because what you metena obi ani gye so nti baby a me di me bone no because I mean who say nipa no wo ha na na se wo ye wa adwin se wo firi wa no ho nto na me su meja okwa mo akọ yes meja okwa mo akọ na se wo ekwa bi so no umpa sisire ya me mpa sisie enti wuntimi ntina wiase so mo obi ho nto no ene obi so ho no ma sunsum ti se obi ne nanamo osere bibi di ba fie batomako yenya ade ahohom ne pe dis eno ne sa no ha mo munye zika obeje ene obi nkrofo nya pa o bi won ma mo nanam agapade e wo fie sunsum bi obete yesi o we akọwa yesi yeah sase bebrebe eti sa obuso na ko nipa kra sa nyoma no ni papa mu a enye ni papa mu ni papa mu because nipa na wo de sa okosere sa tumi ni de bae no na wo ye na pede nti na asundwe wo ho okay eti sa wo de ba na se wo free mu no obi anya na adwin so wo hwehwe ade na chakwa na se ehu hia na sa no be mu because ebi amitiwa na menya aduane ndi ase mani bebre na so obi amane esa obi bet say amane bi ho ntimi say because what kwagene ko ebi kwa wa mabusuafo na amane yes but ono anya ba fie ho de ebi a nipa no de sa tumi ni bae no bo me ma ho ban bo me na mo ho ban me de we mu hye wonsa what I say ehwe fie no so ma omo but say nipa no firi mu a still asamna waka no eda so wo nte wo so mu na maka no musum mu heso yes we no go chire mu because obi ono a say me say me okwaje me ka me no so ya me ka so de me bo me pai yes na me no ba be di mi nya ba tete yes because asamna na ka a wo de say to me ne bae no wo di so ene wo firi mu nte wo so mu nsum di so na sa papa no wanka na tiwade wanka ade asunsun ni pa asunsun na pede ni de ompe no wanka nche wo mo yesi sunsun mo beta na tiwo na tiwade yes eno ni sa na wo so wu hwe ananse ene de agi se sorry yankasa ni na ka ho bi ni ada on pa so on sare nwa we do munya obutere mame se de make no eno ni sa no jise wo be nipa won nso wo ani on sa hoho no be kasa na wa kire nechi wa de wo pe ne de won pe na moye de ananse mu pese hohom ne de efiri fie ho na ye pam hohom sa mani ye pam hohom se ye pam hohom anka ye sunsum djuma ne ye ntimenye because obi ba na se hohom bi di nechi wo so pam no se de be ya nipa no ho kwa be so na mo fa so pam ho ye fa so pam o mo no obi huhun bia ne wani achiwade huhun bia wa achiwade ya nti ya ye ti huhun ho no ye kire mpewe nti nipa na wa ba no susun le di nechi no se huhun ade a won pa o de ka no obedwane obedwane aja nipa no nti simple
eno simple enti obi wo ho no ma sa spirit no se betina mu fie a awale amu ko kwa obeba sikasem obi wo awasi na ma tira brocha atra unko jisa wo sorry because say 2 minutes di wachi amasa unko fie bi wo ho no ma yen ware efie bi wo ho yen tu kwan jisa wo sorry wan sole amasa obua ene nyesa wo kan because nkofo bebi ono ase ifie ma nyina nka se ma na won ye be 20 emu 15 die ma kwa saba aye ko besi enu die mate bebi obi o ha wo se we ko wo ani ye ja no kwan nti fie no be kwa na we awo miensa we awo mienu we awo ba ko no mu nyina ti fie obi a 1.2.3 sa nti enu die spiritual marriage ni die di amanfo nya enti ufra mi a mi bisa honhom no be che me se manuwe enu ana no de pam na wo mba bio oso ba ware atena okunu fie na no onye hwe me pa cho me nje hwe gise bia na na mba che se ebi yento we na yemfa embo munye sei na honhom ni ndwane so kwa obeda masia na me because spiritual marriage no din kofo nya pa because me isa complain me te pa eno obi so ho no ma o wa brochire o se nana me ne me yele awon so wo den kwala no adwane agya me chese sanse me no kwa no me ntiase mati bebre na no last baby friend me wo ti me be ma pa out me say wo so o friend me video call o se nana me manu mi hu omo mi hu me mano oba no ma mi hu me mano die nti no no obi bewo na wo ma ni hu ne ma nti sa problem me ti pa wa sa problem ne ha wo no fa number ne frɛ me na ye djuma no ne hia ye na nya de ye beje na we protection bambo bebre nipa bi akwa nka wona masase so wo so pe bambo because obi o no mo no wa na adwin se wo no onhia so wu bediye nti wo so bo ho ban ena obi so wa nya de o pe wie wo so bo ho ban enka se me wo bibia bi nti mini problem wo so bo ho ban okay yes okay wo so bo ho ban okay me pese ye ko na minim se social media o ko ho a odi agro ho pa me pa ndi agro social media anye ma me musa wasem we sa se o yesunsun nipa minim se watu we bi e friend se Nick Abiam danso Nick Petroleum papa no wiskapa o nkranza yeah na nsa ahensam tokwa bi a nam social media techi mabunu ana afen so asantefo mabunu titu no mommo amonone yeah ene wetuma ni we na wetuma ni we ana owura Nick Abiam danso se osiesi asem no mabunu ne se hey nsa asem bi ho no ma yenkan wie ye sanse o mo se ye wo 21st century sa asase amaka se ye otumfo beka se ne dia ana haye me dia no omun kan wie enti owura Nick Abiam danso nsem no beka ye no sebi mpedi esa bato ne pa gudantum omo so omo ti ase ne enti ase tina obekoso akontokwa na na ye sunsun nipa minim jodi anu batum kakra misirimpo ade sasa mo ma te kakra but media me ka cho mo ani se mfaso bia ni so ntokwa mfaso bia ni so no mo kan tokwa ye nordness na ye kopa ye kwa de ni emfa ni kanku ni emfa ni kanku but ne nkabom ene ye de ti asundwem mfaso bia ni so enti santo kwa na mo wesi minti ase masa ti asie na ti na sundwem na hwe woma buti asam na me ka kire mu no ento kwa faso bia ni so we yo hinkase na we yo hinkase munyin obi afa respect man yonko faso bia ni ntokwa so ena mo amotejina na wesi minti ase na wesi minti ase omo wa goche na mututugu masumu no masa entokwa bisi wa ha ono amfa plane ba so dokun wona wote Ghana ha eti dwuno ho e dia na wan tokwa so
last obi say mo amon so ntokwa so no mu si fie je sanka wo si fie atokas egu fie aka say o kokon no obi meche no yes enti so bi ekwotina boche ka cho say ani enta say ne ka chen so mra Ghana no mbe lidu na mu kokosa ankwasi antokwa no mo nwini mo ho na mu nja antokwa na mfa so ni ntokwa so na wo yesu nipa mini sa na ma no bi di abro mpe say we ni me ko nkonwa ho nsase ho agofo no enu de abu but media me so ne say obi ono ma wakoto na sase but nipa no nim so was ka che no de ne de na aje ne de minti ase enu de maginem na maje wa de ama but enye say bi ka ne say ahemfo bi we ene ye ku mfaso bi eni so nti munwene mo ho mo obi ntina social media kan che say ani enti ase ne enta ase mo bi ntutu ayampia enche masa dweno ho tina ofie na dweno ho na se wo yira dwo wo yira no ma ho ya de cha mu bedi mo obi ntina ne ba bi ne di me enye ke won kan che ase so le kokko dweno ho na mo sa no de omro are obe wo mo de ana bi asa ma bi ama oda mi tire mu kakra no afa na atwa agba yizo asamu na anka say mo hindada but as me social media mintan yes intino but she na say me gboko sa no munwene mo ho faso bia ni ntokwaso what I say sa wa adruwe bi shedem na ntokwa ba sorry o so obetam na shechira na obe ne den obetam na so won kwala nnan na ntokwasi obetam o mu ina hyewachi enti munwene mo ho asem no asunjwe na hia asunjwe na hia abisafo eduro bejuwa ayatrema bambo ya isa hoyi bambo atrema ho ye chen ya isa bokiti ana maka tro no se odwo ho a sebi mpraduasa dwodwontwe bia na anu sini bia emfa wanum entwitwifo na ontitia wanum emunyam so abisafo se bibi hawo na bibi chi wadwen a already so mu nipa frɛ no number sin na screen so no enyane ho tan na emum no kra no sebi bia dan one fan to a ebefra to ebikra behwa paapai enyan no de no kra na to nti frɛ no na de hawo de etete wo nkratasem adwumasem yade sebi skato onsem ana ahye no onye ho adwuma ma na me de me ba ma be hu bi onso be sohwe na ehwe de sunsum no de kwemada ebuza me do be sia na maka cho se Penisem TV no woni buso ahwe subscribe like comment na fi wadwenche no efabra na ehye mankofo na manfo nso enya bi enhwe Rusi din ene Kofi Afrie Makra Penisem TV